Oyinkasiye yebo mpaye era wasese Awurade pa ahwe nso na ene nso yebefo wasem adwendwene ho awasem a ebe yi Awurade emesiesie yeba wase ewo Yewura Yesu din mu amen. Amen. Yede Nyankopon asese ene nso Nyankopon ahuye mobo na osade na sam konkon abreye na ene no ebedi kai kenkai Awurade asem no ewo John chapter 4 verse 22. Ose mosore die munim ye die ye sore die nim efisa ogie no efri Yudafuo mu ase na ebesa ne ye nyina no inya adesua ne afutuo bi efri mu Awurade Yesu Kristo na abe wi ase nyina agye nkwa na okọ Samaria enti ne nkrofo no ekọ ekurum koto aduane aba enti mami ba subua no ho se oba betu nsuo Awurade se ne se oma ne nsuo no bi nom asema maame ne kan ne se adan na wo ye Yudani ubisa me me Samaria ni ba ho ensuo anom bisa na Yudafo ne Samaria fo no mo twamanso pa na omo enka ana Yesu ka je ne se nka wunim Nyankopon adoma kyade pa ene de wo sere nsuo yi a ka bebusa no na nko ma nkwa nsuo ena oba ne kan se ene owura uni ade de eto ensuo ne fa na wunya nkwa nsuo no efire ene ma me bie na mama ha se ametu ensuo kura bio na Yesu ka je nso nkofo ni kunu mra no ba na kan so oni kunu na Yesu ka je nso ampa ka no kure mu pa na Yesu ya be ma no ho sisi ya de nya wade eyempra na wona ne twen na ntichiri mu ba no hu se Yesu aka na kuma mu ene ne bere mu nsama chane nwanwa pa no ka se enim se meza na oba ono na oba obekire ne ma wonyina na ya janam sore bi poyiso momo de momo se Jerusalem ne fa ko se ye sore Onyankopon na Yesu ka je ne se oba mo sore de munim mo Samaria fo no mo sore de munim na yen Jiwfo de ye sore de yenim ndi ene asam no etine se no worshiping ye sore de yenim eno na yepese ene ye ka ho asam ne a se Yesu se yen Judafo de yigina Awurade enu mu asam so ene ye som no Samaria fo ene Jiwfo nyina aye nipa baako Jacob asefo no wo mo na bibi nti ena omanu mu epapaaye na Israel man de aye evanse Jiwfo no de omo de no omo di Awurade anu nipa yie na afei nso na de Awurade beka bia no omo de adwuma pa yie but Samaria fo no de na omo afiri Awurade asam na Yesu ka kire oba ne se yen Jiwfo de ye sore de yenim tese ye didi yenim wachi yen Jiwfo de ye didi yenim wachi if you say Jerusalem ene bia Awurade yi se ne din entna na yen so ye man din tna ho Jerusalem ne ba bia Nyankopon yi se eho na musuako ne Yehowa musuako nyina no obia nkro yen so ho ne ye kro ndi ye de ye gina Awurade no mu asam so ene yesoma Awurade na mu anya nipa bi asam so na mo Samaria fo ne de mo nto saa na empo enkwagye no kra de Yudafo mu ne efiri ba na mo Samaria fo de mo fi so enkwagye betima fi ba bia ba mo di muzaya ne de die na eho na ohunu se de one ne kasa na wiase nyina de nkwa wiase nyina de nkwa ma no hie subura no ho ena eho a odito mo se ampa mahu die titefo ne kan ne ho asem no di wi ajanam kan ne ho asem no onna mahu na nsa na okobo ni nuan Samaria fo nyina ma ne yesem mo na mahwei di titefo ne kan ne ho asem ya hwere kwa ya cheche wona be kire enkwagye kwa no wabo se unkai sam 122 a homu se hona Jerusalem ne bia na Jehova ana Yehowa ne musuako nyina na hona ese omonante ekoro ti na Jiwfo ne de omo emma Awurade din no etna Jerusalem vise ene ne bia Onyankopon ayiye se omo nso na nimonyam ewo ho na de Awurade ese omo bia nso na omo ye dina ha se Yesu ka se omo de omo Jiwfo de omo nim de omo ye omo nim de omo ye omo sore de omo nim ye esom omo de akire no bibi ye omo nim efiri se enkwagye no efiri omo mu na eba na se Samaria fo nim se enkwagye efiri Yudafo mu na eba de a enkani se omo na omo ye aka na ma bia enkwagye efiri ba no woni omo ye aka de aba na watimi anya nkwa woni obi ye aka na bia wo ye aka nso ho na meka se ho na doctor no nso doctor bi onso yare wo okukuru mu nyina ho na ono wote onso ni fie ofo nyina etwema nso na na omo nyina ye aka de a wo yare aba na watimi akwakwaje yare sama na ye yie eni se Jiwfo no eni Samaria fo enkan na enkwagye no nso firi Jiwfo mu na ebe na Samaria fo no be ye de ebe
na Yesu nyese bia oye jiw ni nko ne mo no ne enkwagye no ane wo ba no ndino ka se enkwagye efri Judafo mu na eba efisa meme ne enkwa no timi nso me Judani na me Judani de ne se enkwa no efri sa abusua no mu na eba na maame no wanye akinye de ye kan se asem sopta hat na ko dina se me twom adwene se Christ kan se de enim ene ye soro no na na besa ne me kan wa asem pa ye pa ye nim de enim ene ye soro ye soro de enim e asem hia pa ya na obi kan se enim de ye ana se enim de di akira ya na obi wo ha oka na onim wampa ene obi won so oka na oka na sa kwa o se yenim de ye ana Christ ka kire oba na se ye soro de enim na ya na obi ka se ye soro de enim a kire ne ma bebre o soro ye no ne se o soro ka o so kire se Onyankopon no omudi na chi no ekwan na Onyankopon so momfa so nso ehu Onyankopon no omudi omunim ye ka se obi nim bi di a o se ye soro de enim de ya na se osom no ho information bia na omunim so unim bi di ya na ko se wo ho information na eho nsam wa wo no ada se eye no kore ana anya no kore na bre bia na nipa ka se onim bibia na de onim na eye no kore turo kosie ene bi won so obi ka se onim bi di ya na ampa no onim ampa de gya nipa no a eye no wo ka se onim de wo ye no so ase Yesu se ye de egi ufo de onim de ye na ye se yenim osoma ye di akire no ye ho information ye wo ho asampa ye pa na ho asama ye wo so no ye nim se no kure turo do efise efiri se o de efiri se be se efiri se nkwagye ne firi Judafo mu eninya se ni baba ka se ye soro de yenim na oja to sa efiri se ede be ntra efiri se bia mo asoro mu ede be na mo ye mu gidie ne sai mo som ne sai hona mo bone din na akwankyere be na Yehuwa ana se Awurade Nyankopɔn a ye som no no ade ama ye na menim se ebeboa ye bebre yenim se ewiase awie ne ebeduro no obia kona sore obia age na sore de se na sore na ye na wiase awie ebeduro de obia kona sore bia obia kwa sore bia dodo no abeje de se wo mo asore na ye wo mo asore na je nkwa wo mo asore mu Nyankopɔn wo ti wo mo asore ya muntimi nya nkwa sa na ebinum abegeka obia beka se onim de wo ye obia beka se minim de meye onim de wage na die onim de odi na kire onim Nyankopɔn a won som no onim Bible mu nsam wote Awurade asem wose onim no kore no on san na ma wanyina no ebeda di onipa ya abraba mu na emu bi ne ka hu pa the moment you beka say onim de wo ye minim asoma me di akire minim de mage na die minim Nyankopɔn a me som no minim no kore no na opa kire say owo de wo ye hunim die je say owo nim die wonyerae ote de wo ye ase sabe wonya kwada the moment ya Yesu ka kire oba na say ye sori de enim no otwa bibia atia je say oni maame no nkomodie ni maame no de maame no obi kura beka wontimi nka bio na the moment obeka say minim de meye minim Nyankopɔn a me som no minim Nyankopɔn na say nipa no nim Nyankopɔn na wo som no de ya ena na ye hu pa o na minim se medical aka no de mama asem we ni ka no hu enwo ebinom abrabo mu ne se ebinom aka de si ebinom kwaye se be ya mo mfa nkyerɛkyerɛ bi ne nsɛm bi me ha wo mo adwene obi wo ha agye o kasa de be ya minim de meye se be minim na kwasɔre ya kye minim Nyankopɔn amagye na die obi wo ha na agye se waka ne saa ma se de be ya wo mfa wo nkyerɛkyerɛ bi ne wo so mu nsɛm bi eme ha no no de asi bi kwae ana de asi bi ya no obi wo nso a oka ne saa ote ne obi ya no ma to Christian bi keka bi se yenim de yeye yete de yeye ase ne nyakwada minim de medi akire mo wo de meye ho adanse ti wono nso te ne obi ya no se wono nso ka saa no se ase nim de fa ne obi ya no enti wono nso te ne obi ya no no nso de aye no nso ne ka saa emana woni de wo ye no woni hu information esom a owo mu no oni hu information se esom no se ne tie na esom na wie se ne ba wie hu pa na obi won so a na okan free Bible mu se wakan free Bible ma ohunu se Yesu aka se enim de ye eno no so ekotu bie but the father say what Bible mu say enim de Yesu ka se sorry de enim no eni ni panyina na what right so ka se sorry de enim because asem obi abetimi aka bi ma eni panyina na ka bi ho beba mfa so ama wo mo eni am mehwe yie pa na ewiase awie no ebeduro no biblical terms no ebedo so bebre pa nyame adomu a ebeka ho asem pa na atumi aboa
Afi ade ba ko ameka bio no se obi wo ho a maka se ebia no wakenkai every Bible mu wo hunu wo Bible mu se wo mu nanso se wonya hunu wo Bible mu se wo mu a ese edi wo wabra bo mu na o ka se wo sori de ewu nim je se unim de wo ye esoma wo mu no unim mu asem nyina Yesu kan se ye sori de enim no ka de to aso se efiri se enkwagye ani firi Yuda fo mu na eba ye sori de enim efiri se Onyankopɔn se ye mosu wo nsuo mu na bi ye bosu wo nsuo mu Onyankopɔn se ye mosu wa Sunday mu na ye bosu wa Sunday mu no Onyankopɔn se ye ni homeda so nti ye di homeda so Onyankopɔn se me enya ade we ni enu nti ye ka se ye sori de enim no ene Yesu ka sa no na onim pefe se ye jiwfo de ye gina Awurade asɛm so ye gina se de Awurade eka so ene ye som Onyankopɔn na mo Samaria fo de ento sa nti ade ba kwa ka ya na mane sa ehu bio no se ebi ana asum no mo nsam nipa no onhwe mu but aye times nti waka ana obi won so no okura half truth bi eno okura sini bi na okura na ofa bi ho na eno so de ya na ehu pa yie pa se nipa obi no okura sini bibi ho kakra bi na ebi adwe ho akye no no wo de ya fa na se ene onim ni nyina ehu pa obi ho avance bi a Christmas ho nsam bi a onim ni nyina nti se bia se Christmas eye se enye ne one wo de hu atinye ompe mu nsuye ehunu eno an se eno an no o se esamre ne ye wu Awurade o na sa ebi no se de Christmas an kasa no ni se yedie ebi se Easter kwa ni se yedie ebi me se yedie pemu ne hunu eni ansa na beka se wunim de wo ye no na ma pemu hunu se asem ma wudi akire esoma wo mu no egia no kore so na obi a anya sa ade a ewiase obi a beka so o wonim de Yebeka Nyankopɔn asɛm kakra wa Tito 1:16 ɔse ɔmaka so omunim Nyankopɔn nanso na wɔm de wɔm abrabɔ pono Tito chapter 1:16 ɔka sɛ onim Nyankopɔn nanso wɔde onyuma ɛpa no wɔyɛ nipa a ɔkyiri wɔn ɛne asoɔdenfoɔ na ɔmfra ma adwuma pa biara Awurade asɛm nie ɔmaka sɛ omunim Nyankopɔn nti yɛ ka sɛ yɛnim yɛnim Nyankopɔn yɛ Nyankopɔn information yɛfa Nyankopɔn ho yɛnim deɛ wɔse yɛnya no ɛwɔ yɛ nkyɛn nanso wɔn bra bɔn wɔn ne yɛ no wɔn kasa ɛne kwan bi wɔn nam so nyinaa no wɔn kura de wɔn de pu Nyankopɔn no a de nipa ka se yɛnim Nyankopɔn yɛnim deɛ yɛyɛ yɛnim ɔsom a yɛdi akyire yɛnim gyidi a yɛkura yɛnim ne kura no yɛnso yɛnyera a yɛte deɛ yɛyɛ ase sɛbe menya kwada minim deɛ medi akyire mi wɔ deɛ medi akyire ho adanseɛ wɔse ebinom ka nanso wɔn de wɔn nnwuma no ɛpo Awurade ehu pa yie pa ebinom mɛka no wɔ ne kura mu de omo kana ya no kore pa na omni de omo ya ampa ana bi no so beka anya no kore eno na ehu pa yie pa na Onyankopɔn asɛm no nkai Hebrews chapter 10 verse 30 Paul say na enim de ɔka sɛ me na abreto ɛwɔ me na me na metu aka na bio Awurade bebu ni man aten Onyankopɔn a wɔte ase ne nsam hwie ehu Paul say yenim Paul say de enim de ɔka sɛ only Paul ya wɔka sa asɛm yi no ɔyɛ no kwafo Awurade agye no ndi ɔse yenim de ɔka sɛ obi so meka sɛ yenim de ɔka sɛ ɔna abreto wɔ no so no ɔtwe mpana obi ka sɛ yenim sɛ yenim de ɔka sɛ me na abreto wɔ me enso no ɔkonto kwa no ɔyɛ aka no nam esum ase ebi no meka wɔ sɛ yenim de ɔka sɛ yenim yɛ information de yɛ ɔka sɛ ɔbɛtwe nipa nyinaa so no yɛ wɔ ne ho nsɛm ɛna Paul sɛ munhwɛ yi o na Onyankopɔn a wɔte ase ne nsɛm hwie ehu o Onyankopɔn ende se bia sebe judge o ebi o wi ase betimi akɔ nanim na ebi a wasam ye da betimi convince no na ne o ma ne mmara kɔ a obetimi abu a obem nanso na wudi fo Onyankopɔn de ye na ada no ndu ye Kristo ni ahwa kwan yie pa na ye ka bi no se enipa bebre no no eka se wo mo enim nanso na de wo mo nim na nya no kore emu bi ne gifo no a ye beka mo asam kakra bi Jewfo na se omunim information ya fa Yesu Kristo no abe wi ase no a woka se one ne Messiah no ne ho nsɛm a omunim no omu kyerɛ sɛ ɔyɛ de bɔyɛni enka John chapter 9:24 ne hwa de ɛna ɔfrɛ onipa anka ɔyɛ ni frɛ ne no ni mpre no so na ɔse no sɛ fani mu onyama Onyankopɔn na yɛ de yenim sɛ onipa yi yɛ ɔde bɔyɛni yenim sɛ ɛwɔ the moment onipa ka sɛ yenim no na some information na omo fa Yesu Kristo ho no a kyerɛ sɛ Christ no wo yɛ di bonyani ɛna maka sɛ ya na akoyɛ biblical terms esuasia terms bi ya tene nkɔfo bi ya no
engofo be kasa na yenso ye ka bie na da ya no de am yenhwe yie papa omo se yenim se papa yi we di bonyeni na ede be nti na omo bu na nim tia so we di bonyeni de omo fa na se onyankopon homeda woni so afi nso we ne ho se oni nyankopon kura asa we ne ho nyankopon e wo wi ase endi we nim ne nsem bi na omo gina so ade bu nyankopon ba no anim tia yenim se o di bonyeni on some information a ngofo won sa nya no kure anyway no make can enim say engineer mre bia nipa ka so onim nyina no ene ya na ye no kore na mre bia nipa ka so yenim no menua o beka bia no na wugina yie pa o na wote de wo ya se pa na anya say wo bible mu na mo so ka bie enti na wo me say o nka bible no a e wo John 5:16 to 18 a ubehu na fe so nka John 9:16 so a ubehu ne ka kakra bi na Pharisee fo no eka se onipa ne mfiri nyankopon nche efiri se oni homeda on yankai ayinka ayi de mekenka yansan kai 5:16 to 18 so yehwe de radio asem no so kakakra bi me hwa kakra bi a o se na yemu na yudafo no eta Yesu efiri se wayo no ma nyina homeda on ne se na woto so kosia na yemu ntina afiri yudafo no hwe se okuno se enya homeda nko na wase no Nemo ofre onyankopon ono anaja de ye ne ho se oni nyankopon se ndi afi Yesu ne tai nyina ni o nya no nko omo so wo bone de America ne se enipa yesi yenim ne obi okwasori bia se oye Kristo ni onim de wo ye Pentecost ni so onim de wo ye azie ni so onim de wo ye Deeper Life ni so onim de meye jese obi anim de wo ye obi anim de odi akire obi anim nyankopon wadi na die obi anim no kre no na nso be hu ano na we ka se ni we nso ka se we se yenko benkum wo ko benkum ane nkwawo we nso yenko ni fa ane nkwawo na fe de be ni panye ene wo a wo tie no wo a wo tie nyankopon asem na wo so kwa sori a wo ka kire nkofo se wonim de wo ye wonim nyankopon wadi na die no odi ni die na se ni nya odi ni asem na ka kire wo odi ni die na abrabo be na wo se bo Yesu ka kire Samaria ni ba na se ye die yeji ufo de enim de yeye enim osomo a enim nipa no yesom no no ebisa nanum asem so na yegina ye de boye bra eni sa wugina nyankopon num asem kronkron so na wo de bo wo bra se de Awurade sie so na wo de som nyankopon ne nyankopon akwa nkyere so na wo de som na enya nipa bi asem nipa bi asade na wodi akire di a ona wonim de wo ya mpa na ade ba ku bi ewu a na ehu ne se nyankopon ka kire Jeremia ke Israel fo no wo me tu numi omu ni no do tin sama men sma ma ka kire o ka kire so nsama yenim o ka ye no a o be so no ka kire so de o ka nyina yenim wana yenim ni nyina bibia hu pa on ka Jeremia 13:12 a o be hunu won se enti ka kire won se Awurade Israel nyankopon sie nie ensa be ye mpori nyina mama no onna o be ka kire wo se nim na yenim se ensa beye mpori nyina amama na nim na yenim wonse ka kire omo se Awurade adenum bi eba omo so na Awurade nso ka kire omo se bi obama ensa aye ento nyina mu mama no wonse ko de sanse ko tu omo no se omo o ka kire omo a omo ka kire wonse yenim ana na yeso nyankopon no kwa no a obo so ni asase na wadi Israel fo no mu adanse se ne omo te ana nyama so bebre no anti yenim yenso yenim okanyam sam kire nipa onu jana odina asore bi a wakoro so ayese nipa kwa asore yenim yeso ka se yenim de yeye no nya se bi a na asore na so owi ase na nya se bi a na asore na ba ya chentina okasa na nya se onim de wo ye bi a onim asuma odi akire onim de waje na die no na nya se ba bi a wo kwa asore no ho teche ba bi obi asom no mo wa asore ka sie owi ase no mo ne shift bebre ye kwa wi ye kwa no panipa domo ta akire businessman egumu no ne akrajefo wo mu doctors ne philosophers egumu no nti na kire se esom ne ye no kore ana se okwahiafo asore eni na ma wo kasa da bi was every se enkwandie ne free yudafo mu yen yudafo de Awurade kan na ye de adwuma na asema Awurade ka kire Jeremia Israelfo no ahantan wo mu ene ewiase awie ni bedo obi ebekasa na so na ye obi ebekasa wa amana so da wonya nkwa obi ebekasa wonim de wo ye na emra nipa befra ase ye kekasa ansam no wa obi ekasa wonim de wo ye wonim de waje na die no na nyesa nyamosom no ye kopema no no ye kopem de onim se onim
de ono wonim no wonim Yesu kura so wonim Yesu de onim Nyankopɔn wonim de so Nyankopɔn wonim de enti nipa no ka say yenim de yeye yenim so ma di akire yenim de yaje na die obi a ka bi mmedafo oka kwasiadafo oka efiadafo oka eduadafo oka ebenadafo oka obi a ka na de obi a de onim so wonim de onim so ono so nim ene ebeduru mebe na obi ntimi moa obi bio ena fe nyamesom no ene korefo ne ena adafo nyina obi apem me kwa so wukura no kore pa no ko obi nchi ya no ka je say min de meye min Nyankopɔn magine de obe ka kire me no na baaburu mu asemi ya na ade ba ne baaburu mu asemi ya eno so ye kwa ya so ka kire eno na me so metin wa yi ne wa ka we de wo nkwa wode asi asɛm a obe ka no de ye ka ne say Paul onka Timoteo Nyankopɔn kire say 2 Timothy chapter 4 verse 2 kire say ewiase no ebeduro no afedie ewie ne beduro no obi a be ka say onim de won ye omo etia na nsam asam wan kwagye enimu asam emfani panko ba bia akura na obi e be kasa di onim de wo ye mini aba hweyie pa mini aba ma e wakasam pa so bia wasori awoko enti wanya ewari asam hu ni modie wanya kria konkon mu entiase pa hu no se de wo ye no onim de wo ye esoma wo mu no wote ase na enya se ebia esoma no wonte ase Samaria ni ba na kan ye no a se de nti ama ye mu diufo ye ntem wasense momo kase na nso nka ye gyanam sori bi poyi so na Yesu kan se oba dimidi wate dimimidi se enabi ba enabi poyi so ena mba sori Nyankopɔn na Onyankopɔn eye honhom na Paul eka asem bi e Korintofo nwoma no e kire Korintofo samo adwene se munim de mo ye amon o se 1 Corinthians 8:2 na se eyi obi se onimbiribi a onyan hunu se de se wo hunu Paul ka te Korintofo ne se Korintofo munya botre pa na munsia Bible no yie pa wate munya botre na mon hwetwere kunkun mu na mon hu se de Awurade aka pa na se obi wadwene se onimdie pa ade a me Paul ne madatemo mi hunu se munya hunu de se mu hunu se nipa ehia se nipa ye suanim a siase ye asorofo ye se nyamasomfo ye se ye preachers ye de efire nyamenta na aba mum ye hwe Bible mu pa ye pa ne hunu se de Awurade aka anya sa de a ye so Bible mu sini ba bia ne ye de nam Paul ka che Korintofo ne se mu Korintofo matetemo minimum level of faith minimum level of knowledge minimum media munum de ekopem and this obi wadene se onim de a masa ni pa no monzu se onim de ese onim de wo se onim no onyan hunu se de ese onhunu minim se Awurade asemi ebeye nsira ama yen na fe minim se ebia enche bia edi asam no ebeba na wieye emedi ne kan ne se wo ye kristoni a se one wo check wa bra boyie pa de udi achie no se unya ho adanse se efi Awurade wa bra bo edi ho adanse se unim de udi achire wanka se wa bra bo a wo bo na abrabo na wo timu no okwakuwa mu o private life and o public life edi hu adanse se wonnam Awurade kwan so ne mponye nipa na ebu obi nko ne nipa kanfo won na wanka san so no udi hu adanse se misu Awurade na fe ugidi a odi gina so ensom Nyankopɔn no so no hunu se ejidi a ejina Awurade asam so na enye nipa bi asam de ewunim no no kura ana Bible terms ana wasua ana wode bo ho bai nyame bo a yebetoa asam yi so yenwie no worshiping no ehia pa menua ene obekwa sore obi nso nkwa sore di asore na wo kɔ no encheche na wudi akire no oyehwe wanhunu se ede obekwa nkwamu ana abrabo na wo bɔ no edi wudide hu adanse ana emra ye bɔbɔ mpayi baby awo bia no se Awurade ansem ya ka wakoma na ebia eye anon bi na ye de kase yenim de ye na ye nwie de ye mu ni nyante de ye asede a hu papa hu papa se na Nyankopɔn ka che Jewfo no se Jeremia o ka nyamsam kyerɛ wo mo o meka se wo munim nanso wo munim eye hantan eye dwe ewia se ewia ni baduro no obi e beka se onim osofo obi e beka se na so na ye osa megafo bia ejina puppet we preach obeka se na so na ye asoro obi okwa asoro bia nso beka se ono na so na ye na je se ne asorofo ne nyamsam kanfo ne preachers ne teachers ni na fa bedu me no ne ye pem because ko bia nche ya de wo beka chen no wonim enso no onim eni de wunim no
check hwese ejina no kora so ana efise emmere se nipa beka so onim bibi na nso na de wonim no na nye no kore ye bom mpaye e de atiefo nyina mo hye Awurade nsa yesu agya ye bom mpaye e de nimonyam emma wo se ene wona mo nkronkron tumi so na wode wasem nso ama onkrofo yesɛ wo se ma ensemi enkoso ankasa nkyerɛ ye na Awurade anim mfa ensemi no to ya brabɔ ho na anya sɛ yate sɛ obi ka ne yenso ye ka bie ana yehunu sɛ wo Bible mu ne de bɔ ye ho bai ne mo ya brabɔ no ene kyerɛ kronkron no efata na wo pie wani monyam mu a enya wo nkyɛn nso akɔ ede yarefo nyina hyɛ wo nsa obi a wa ma ne hunu na enso ya to no obi ba ne beso dibua no ne hyira ɔman Ghana eda wase e odin mu amen.